so ane yekọ amasaman ene ne mpotemu ne no ena mrahye bedwani a wo amasaman owura kwesi owusu afifa mensa ede ne nsrahwe akọ yenuanu muslimifo ho azese wo chine kom abompa ye de amoman no se won koso ara nso mu na ommompa ye moman no na mrantie ewo mu nso so no wo moa se de be ya asomdwe be ye adwuma ewo zunguzungu ahodo a amasaman so ka ho. Isan sempanyifo hwese yenwan muslimifo edefete no ombetumi edini ye nti no ma shebedwani a woginam de ma adehye a wo mu amasaman peswa no eso akwasi owusu afrifa mensa ene panyifo da muslimifo ano ewo nkura hodo mu ahyase edin komo no hwekwan obesi fafa ma asomdua fa ne tuma paifra wo nkuro na hodo emu na abo ma mpuntu atumi akoso ne sente no muslimifo panyifo ye wo amasaman peswa no eso egina wo adehye na mu ekosi amra shebedwani na bra amra shebedwani ni won ehia ye no ohwede omo ye bema wo nkuro no atumi etum ebi onso so odi ndwane ahodo na nekodomo mu sedebeya akomchiro mugusu a wo mu ye no owi a wo mbenya bibi edi nsem bi amrahye bedwani di tutwa eni constituency are the most peaceful and well behaved Muslim youth and the Muslim community, because before and say after say maybe MP no maintain say obi no obi anyantokwa within any of the communities. In that case na masum ejo me pa amasaman when it comes to Muslims and the activities, no make me say a heaven within the greater Accra metropolis, because who say if you want to say obi akowia de kra na odo ba zongo ha obi aye bibi wa ha this amasaman constituency no say ya chi kronfo kra wa ha na kronfo no kobo kro no wa adwan community e no odwan be share ha e be chi. We have one of a very peaceful community constituency. Enwechi papanyi ba ko ho Alhaji Alhassan enso kadeka ho se ade amrahye bedwani yaye ese fatase wo mu ebona baso na sanso so na wona wada wona no no ode to menem se wo momodin a se mpeswa ne so ho no ombema asumdwe edi hene nyame nshira no nyame mboa no project pia tunity ne ho nyame ma no ntimi ye sa project no nyina ade ame wo no enso yebebo mpa we have very good time. So fasting time the empire body engineer since I will be our kum so who bompire amobi nyame agi e kire kura wo ko kasa da bia wo boa